Chaman, Namiyede Namakoneseni, Charlie Watik, Udi Pia Ebiti Mapti, Ama Wendy Makugwasewa Abontin, Kewunamidi Minindada, Mefa Charlie Watik, MP Abontin, Niamidi Garenua, Mehorosua Midi Biguian, Amanaho, Ayabotarati Miwaka, Kukurubuti, Yensan Homapo. Otemenka ayato boase hwe ne adikan no ne pam no enye easy se wo bitim apano akwache natowas ke wo minima hinta etimemfa me ho entuja obemme na so nimme otemasem ne efiri makoma mu wontimi bepai makoma mu hunu bitim adwene ewo mitim ke wo nyabotere pepere huwo wi ani akase ne nam Udina babina wakekani ya ope ubu mifo hwe enye ensu na wasa wanom asubontini wi ayana otene ni ya obesa no unini ya osae kewo ayabotare chamai mayerehi minyeke na watwame na wodimia di birthday da babia mijina Eframaba ya na mizuru isutwa ya ebomi ya eworo me ho mamenka na menchire wo se yaria ebo abu akoko sechidu se boko akwado bi yanka sese yasiye no hwe matara de ho toro en family life enim peperagoro ewo mebelenu opanyini ne ye eyena abofra de obi aye bida hwe meneme ho ye ntime kwa na mekura mepuma seni amen tinto hwe anye obi maame atofo na medi mani beto so ewo me fie maboa me ho ena menam kewu anye obi abomu nti na mekoto bedokoro na medi abegina wo fakiri atwe pampan buti popu nsuwa na wa obi edi ebi ana ye nkontomire kwai bepere hono woni owu nenam kewu mamenkana menchira wo se obanya safo yibu ni be na yenkana sem se okana mamfiwa na interese bisuru ebi ana mefa me ho adwene na wunni eba ensu obeto na semfna ma eba befa obi ani ne dane so ebitim apa he ya botare